Oh, ehu aka ye. Esan se wa de esi mu kra na se ensuo to a usuro se wo beba na asei. Ye wo machines bebre wo hanom a machines no ensuo komu pe be sei. Wo pia si ha de be che wo beba na ensuo na fa ba bi a ewo no. Enti ehu de ehu aboye. E na ceiling susu unim da wo be fa ase a ebetumi awa ya to so. Enti ehu de ye te ehu aboye pa. Ya be se penifo so omommo aye na omunyema ye. Esan se ha na ye nyina ye didi. Enti omommo aye na omunkoye mwa na ye ntumi nye se de be ya ye niama ne nsei. Miniti machine se me spark kura nya adwuma nsu akom. Me patron. Me suro pa. Me suro di kire se aha ne nyina pa. Ana nsu ne ban so a anti ebinumu de ne ntimi me gina mfimfin o. Aha sei no. Aba aso swimming pool ana me gina mfimfin. So acha se enti aliki ekọ fom ho ne nnum ekọ fom ho saa. Enti abansoro nso de jesa ayehu pa. Ma sesa me niema ne nyina de ekogu fie. Me ba na me di kakra ye den. Aba abegu ha. Nso di at the same time kura me nya free. Me nya free kura. Aye pe na me yem hyehye me. Anu ase nsu eto ne nyina na me dwene ho. Me se me ba no na me niema ne nyina fo. Ampa. Me pa chwan. Ye tua kapa. Ye. Me di me sra wo mo se omomba amba ye man. Eyehu pa ananu ya waha ni ensuo eto yehu ya ne se dan nsu nyina kukuru akogu efom ho nyame nko a obi empra enti ni mpanifo ne hu ne se enyehu nanso yehu de kire se maame yote ase ye hayi edua bi ewura ne nkyɛnsin nim sɔre ye ne si esi na konya so eye baako se ne kɔte ho anka ye nte asempa okwase hanum se nso eho nyina so atutu anu so awurawura nkɔfo store mu obi empra ne nti no yehu ni se yehu nanso yehu se wa wo hwɛ se de abansuru mu asi hɔ na ensuo so ne kokokokoko firi mu a kyerɛ se ɛdan no ensuo ne asoki no enti any time bia ɛyɛ mmere ebetumi adwire agu ye ni ba bia kwa ye be ne de ya ma ye nidi enti yesere mo mu ne mpanifo ne nkasa no mo meye bibi mfa ho ma yen because start ticket 260 na mo ba be eje ne ye hu emfaso bia wo so sika na o mejeje no e de na mo de ye ma yen okuro yi mu omo nye bibi mfa edan yi hu ma yen we wo fa hanum se ya eho ni nyina tutu stores e wa kire ha nyina omo ne ma nyina afọ ensuo ne to edan ne so apa ni nti no esoso gu omo ne ma so eho nyina yiri wo de mo wi a mo mforo soro ho na mo nkɔ stores na e wo ho no ensuo tata stores ni nyina mu mo nya ma yansa mo ntwen ma edan yi nyiri nwu ya so mo obi nwu ansa no ma be gina ha be ka brofo akese e be yi ska mo siska no so ska wo ho take it 2 cities no amogene ye hu de omo de ye omo fanye bibi mi ye hu frame adwo Cynthia me was Central Market me pa cho ya bros am abubu wuti wasa abon se adwiri abegu yeso ya pa cho yesra nkoko DC ani MP ya pa cho mbanya mame woni ntwe ma owu amansa hwada ba bia meti se ensu atade musuro ni abugu me so ya pa mo cho yesra ya ne to aba ne maamo eti adi kotodwa pa mo cho mo me ya mai se ya wu a adan ya timi to aba mam eti apa mo cho mo me ya mai